Yes, so current situation a war Tremasu and a church Domahini or Francis ni trimu pone na dwene ne nhihye bebrebe hu wabɔ na dwene mu pɔsɛ ɔbɛfa nipa bi na ɔde adwene ne political points na nipa bebrebe mo mani ana hɔ ye de ni yin baabi ana ofiri ba because ne ne kasa ne ni su ne ban ne nhihye nyina me hu sɛ ɔmpa asomwie ma bibi man no enti ɔyɛ na dwene sɛ ɔbɛpɛ abeti a emu wudu na wagina so no de achieve ni aims na de ntia dodo ne mfi no ye on shada nye relevant bebrebe ma sɛbɛ asanteman ne mu mpanifo nanso so no mpanyin se o tafro uje krama bra o tafro wa no nti no edu bebi a ne hu hia sɛ ɔsɔ mu fi no na ema ne hu sɛ na dwene anya ne sɛ o nyansafo chemasu ane wɔmfie boys no wɔmfie kra de ye ka ɔmo no mo yɛ asase ni wura domade o ba ho dabe wo asantifo asanteman ene sesa o tunabre ene o hyebre na wo kopɛ baabi bo ho adwa na de ɔse mi nkoja ne se yɛ nsan a nkaje ne ho akyi mi na me se yɛ nkoja me ena ma sesa ma dweme se yɛ nsan enka kinye bi wo nanso so domahene pɛ sɛ ɔyɛ no ho sɛ wɔmfie kuro kra no ene wɔmfie fo no ɔno domahene na edi kuro no so na ɔmo hyɛ na se sa na me mete na se enam sɛ wɔmfie fo no ama no sɛ tumi no na de ntia mo ma ne sɛ tumi no ɔsesa ɔmo adwene no ɔmo ntia se ma ne kɔyɛ sɛ yɛti abunuma mu nyina yɛ problem pa ya asantifo enti no yɛmpɛ ana ma me sɔre nyina na me fight asante na dwene no na me yɛsa menya youth ne di kuma ne nyina support na ɔyɛ saa ɛne ɔde tɛne saa agenda no ɛkɔyɛ the political gain Ohene memo akwa aba kasafidie so me yosumia ohene ne de ba nchen akoye awudisam o akoye nipakum kyeremasufo na yekum wo mu no wamfiefo etwa dwadwo se omumrante yekum wo mu o forest mu ene babi a ana bia ya yetu gold eye galamsey na omde sobo no ma tax force bia yese domahene na ate tax force yete se omunkum nipa anase prevent nipa from doing galamsey anase omuntwa nnua wo forest ohene sansensemi edi adencheche ewo amansan tentan so sana osifa no yo msame bi se de wo kana na in fact you na ayeme yakakra na ayeme ya amruso in a sense empenifo yese aboa titidie obimu gadodo a yede nsu ene fremu man em se many we aye videos any conversations will be about domahene ne Francis ne trimu pone na dwene ne nhihye bebrebe hu wabɔ na dwene mu pɔsɛ ɔbɛfa nipa bi na ɔde adwene ne political points na nipa bebrebe mo mani ana hɔ ye de ni yin baabi a no ofiri ba because ne kasa ne su ne ban ne nhihye nyina me hu sɛ ɔmpa asomwie ma bibi man no enti ɔyɛ na dwene sɛ ɔbɛpɛ abeti a emu wudu na wagina so no de achieve ni aims na de ntia dodo ne mfi no ye on shada nye relevant bebrebe ma sɛbɛ asanteman ne mu mpanifo nanso so no mpanyin se o tafro uje krama bra o tafro wa no nti no edu bebi a ne hu hia sɛ ɔsɔ mu fi no na ema ne hu sɛ na dwene anya ne sɛ o nyansafo chemasu ane wɔmfie boys no wɔmfie kra de ye ka ɔmo no mo yɛ asase ni wura domade o ba ho dabe wo asantifo asanteman ene sesa o tunabre ene o hyebre na wo kopɛ baabi bo ho adwa na de ɔse mi nkoja ne se yɛ nsan a nkaje ne ho akyi dabi mina me se yɛ nkoja me ena ma sesa ma dweme se yɛ nsan enka kinye bi wo kinye bi anim ɛso so domahene pɛ sɛ ɔyɛ no ho sɛ wɔmfie kuro kra no ene wɔmfie fo no ɔno domahene na edi kuro no so na ɔmo hyɛ na se sa na me mete na se pa enam sɛ wɔmfie fo no ama no sɛ tumi no na de ntia mo ma ne sɛ tumi no ɔsesa ɔmo adwene no ɔmo ntia se ma ne kɔyɛ sɛ yɛti abunuma mu nyina
na oyesa odi tani sa agenda no ekwa the political gain into okuhu NDC for say obeti organize am youth no rally behind NDC no more power na I say okoto udwanba ana say aponchi ana akoko na bibia odi aburugo na odi udwan odi ni course no wistre na dwen ni so pese mu yidu na no ye fe no do resade no tunu yi say o do no na ni mu yidu awokunare e de ayo afa even though my head is young, the my hero, I'm going to see a siesta. I say, yeah, how we lay open them. I Santifo. Now, a Santifo, yeah, no man, you want them now, and Kwana, yeah, no man, to share, you know, give and take her. And my Santifo didn't get. I'm going to have a phone say, Nipa. And what you say, agenda, and the GDP. It's honest, we massive support. So, but the little they know, say, I want to get not open or first one, or the beginning, favor for a certain political party. Now, favor the bar, almost a son of Swam idea, or the year, Chamasune, one fee for YouTube. So, like I said, see your ohene. Like I said, Doma Equatu when fear nature mouse for oh. Now, what Doma is alone, yes, in person and not. Doma, we are pulling in so many pulling. Only the come talk on I open maybe about Muja. And I will be all corner. When you can't call ballet, no, pull it too. Omuza Santifo so okubo no mwa baleno eni efere bi tu ato obale so what is happening say ni promise tu ato obale itu hu say bi eduro emu odin no ena o tell to free bale ena ordinary chere no fa ano ye jamai e freno abuku fi Owo no mwaga se Asantefo no apam na fi baby ote na ne wo fanso no internet se e wo so woje no nti wo no na Asantefo no sa to an wo ho aboku fi ho e na woje sa e kotena e feni sei Côte d'Ivoire nti Côte d'Ivoire ni mu no na omo bu so ni wo ho e kuro mi wo Côte d'Ivoire e ho ye fro ho jama and he said, Obaya, when fearful man, baby, as you say, also, na watching 2 man, baby, and this is what I almost watching my now. Sir, and your mom said, no, you're not something, what we used to buy. What's that? I think you're usually only on this side. Fana, you fana. No was sentiment no any among the Marquisino. It's only living away. When you go to Riboka, so you know for beyond the Marquis. That we know Fanama and no financial free and chinos who make good in because as Antimo before it was still of being one friend of Marquis. On one interview, so I understand. On one board of Marquis. Now I'm friend of my kusi, kusi you kusi be Murphy. So now I'm the so bad yatunda, so bad yatum so in tuna. About what's the name to Mrs. Sano? About what's the if you British Museum, Brunia, I'm better than my money in Lutrit, also Chobi. So, and a friend say, akoda omo museum a omo so sha omo hunu abi asanteme mu shi bi no omo hunu because omo betena ha so enti rotary no ya ocho ye nyina no de hu ya obeto ya uni na ocho ye ese rotary board isi hu ocho bi bi na obi na cho koma no rotary no
obetena bi men that time na bonoma ni nyina no na ya asante ndi wodo ma hin de isi den na obepese obesesa ya kan history ni mu no obere no asesa na mana yi sebia oye lawyer oye judge ana na to become a judge and a lawyer no say judge de ya possible de me to become a lawyer no the lawyer ni abo abaso na ya mo ya show judge yes there is an extra law faculty no judiciary no na about promotion no be judge the lawyers na the you no be judge yes sir the first we judge no history na beto na was here no onu kwa onye obi oni history so beto na adia obeto ye nso no eside na adia obeto ye no se wo doubt bi a onye research na wo fa approve ma na ohini te se wo a from wo ohini no what to hold this video wo beto ye wo be swai abedi ade according to so swai chire hwan so swai chire hwan ensema ugina usai so be dia de nyina obe wo sesa no wan fie foko mo aba bia sa ese wo kun kula na adidi ofia ente kuruma no di anasa bondisu ni di adidi bi so on pay osantemembra sense to review ono ko the fan say so mo ko je kuruma ni sa se fro mo semu occasion please say nsa no baby amudi ama mine no baby am mine for no mama dan no o se dem se mama kuma no so youth ni nyade enkori di obi no so no chop money cause enkola no omo na nam ame press asina to wo do ma hene chama su ni won fie for sa asenya wo dia wo be to yo wo be na wo mo na nam na akwaje ho no wo ti wo na influence be a utimi influence wo against asante eno odi anya star dominance no ena odi ebuli wo sisi ntra me ka say me de anya me woman anya me yan because they were able to allow themselves equity hatred between asante and bono and the senate as a di be breaking na amoni pa ni brakin o say 74 time na o say abun one thing I'm say Abraham or yes I'm man 74 na je da am so so ye dey him bra because say e should any merit because they will be agenda and the oil the no person be ni na wa gani na odi bulu ni krum fo no enipa osole e wo bunman mu a emu bi afa ni serious te ma hene sorry ono ena bunman no ede dia ono ena kase impuna ebede elukun ono so no oni mahamre eni no mani into one sa mamre no one sa mani so atiase ji yesa wa yi din ni chere se oyihufo ana se usura de de un se ono no ashada na fa di tie matesi no te ma hene no ansa na ubefo sa kunya kesi na oteso no te ma hene kunya enya kunya eya kunya ketuwa o na eya kunya mu odunti ube azumisa office mu ye da do quantity and also so ya iko so no ya iko bisi ntino ono no de ontini na video emphasize sabun kum sele kurasi dain da day was niya penini something ni odi buni ni die se fata ide emama so so uhwe amansan tentan so a say techima hene oni do ma hene a ebi madwene no ye fene se bia wate atua no techima hene ne do ma hene so omudi nkita ho uhwe amansan social media so a omuta ehia ebi sankenya bone o tiasie na me hwene se ka bako entimi ntu bako fo ana bibisa to ma hene na o ti won according to ono ankasa ko se ne yire kura ne ko se o ka se fa something no ya wo hwi wa me na public anka
na yɛrɛ ne da mpa so na wɔyɛrɛ ka asɛm akyerɛ wo fie na wabu wo a wɔyɛrɛ ne dan ne nti a adwumayɛ ne ka wo bɛti wɔyɛrɛ a wɔne ne da mpa so hyɛ adeɛ ɔno koraa no wabɛgyina public ama yɛhu sɛ ne wɔyere no n'asɛm no ɔmfa n'asɛm ɔnyɛ hwee wonhyɛ da mu no because ɛdi a wona wowɔ edin ɔna ayɛ ɔhene ɔno deɛ ɔbɛwalee na sɛ wawaka sɛ wɔyere koraa ɛne deɛ bɛntumifo meka sɛ meyere ɛna abɛgyina public na wokae na ɔhene a ɛwu no wokasɛ miɛforɔ sɛ nana kasa a woka ne bɛdwom na nyɛ kasa pa no yɛ sɛ wɔne bɔne wowɔ problem kakra tɔn nti wokasa a wosɛ wotwene ho sɛ asɛm bi a ɛbɛfiri wano bɛba a ɛbɛtɔ public no afei ne nnipa anyansafoɔ bɛta se no sɛ bɛnyansafoɔ no asɛmpa no kɔkɔ nyinaa yɛbɛta se bɛnyansafoɔ so ayɛ sɛ nnipa no kɔ nyinaa han no nti deɛ wode waka wie wo then amanfoɔ bɛsɛte analysis sɛ wo mu a yɛbɛhwɛ sɛ deɛ ɔka ne nyasɛm sɛbsɛbe mu wodu mu ha ɛte sɛi ɛne adeade nti da bia ɔsɛ wobu sa wo sɛ nsɛm amakan sɛ na dodoɔ no bɛfa no na sɛ na public no nso bɛgye atom afa ɛno na dɔmahe no ɔlake no so ɔno de bɛsi no adwenem biaa no wako na wayɛ na ɔkɔ ne bɛyɛ because ɔno ankasa wɔnni value ma akonnwa no a wɔte so sɛ dɔmahene nti da bia wo sɛ metaa ne woka sɛ menim akonnwa a wɔte so no din menim sɛ wonim na da bia me ne woyɛ interview a metaa ka kyerɛ sɛ dɔmahene baabi a wɔte no the position na ɛfɛ dɔmahene no wɔnni akonnwa bi ate so because dɔmahene akonnwa a wɔte so ne nua paa ne ɛfɛ ne sɛi akɔho yere akonnwa a ɔbɛn di a yɛamfa ama no ne ma no ti atua nti dɔmahene wɔnni akonnwa bi ate so akonnwa te so na akonnwa no ɛne ne kasa na sunsun akonnwa no mu a ɛnka wɔntwe etuo atake na obi a wɔma baabi atena no emu adehyɛ no ebu ɔmo so wɔafiefo nkɔlaa no ɔmo na asase ne ɔmo dea nti ade deɛ bi wɔ asase no mu a adododeɛ bi wɔ so a deɛ ɔpɔtɔ no na afei no ɔkyiri sɛ ɔde bom bianaa so na nka ɛdi mafa a ɛnkyɛgɛ aboa kyekyere ne fa ɔbɔfoɔ kane tantam koraa na wobae na yɛma baabi atena no a sɛsɛ wokum nkɔlaa no wobɔ yɛbɔ tuo ne agade no a wofii sɛ ɔwo bɛta wogains bi a wopɛ no ɛfa sɛ ɔbɛn ne wɔ so fa sɛ ɔbɛɛ paa ne wɔ so a woyɛ kuroma ne saa ɛsɛ ɔmo ha wo nyinaa ne sɛ ɔmama wo saa exposure no ɔmama wo saa authority ne sɛ area hɔ no yɛde ahyɛ wo nsa meanwhile no area no nso nya wo dea wobɛtoe area no wobɛsrɛ baabi gyina ne bɛwɔ amɛsrɛ asase a medi so nti nka wo deɛ baabi yɛde ama wɔtena nko ana nka wo pɛ ne hwɛ bɛhɔ deɛ yɛde ama wo mu adodode nyinaa ho se fa ɛsi dɛn na ɛmu asase no ase agyapadeɛ a ɛmu nkɔlaa ɛne ɔmo nso so wɔgya ɔmo nanam ɔmo wɔfa mo ɛde ɔmo gya apra ma ɔmo wone ɔmo ɛkɔhyeyam ɛwɔ hɔ na woammɔbrɛ a ɔfa abusuapanyin a na ɔyɛ na woammɔbrɛ no ɛna ne kuruma ɛpere agyapadeɛ mu no asanteman wɔ yi ɛbɛyɛ ne fɛre sɛ asanteman mu hyehyɛeɛ bi na asanteman youth no ɔmo ne asanteman ɛpɛre ho ebi ntumi nsi da because ɔno no asanteman odi adeɛ o yɛn asante akonnwa esi odi adeɛ ɔfisi mi nsini sɛ nyaafe na ɔpɛ sika ɔno apɛ sika gu hɔ na ɔyɛ dɛ ɔba abɛdi asante akonnwa koraa asanteman odi sika kɔyɛ adwuma a ɛyɛ asante akyi wɔde akonnwa no abɛbɔ no ato ɛno nti na industries a wɔyɛ nyina wɔyɛ no wɔ asanteman din mu no because ɔno sɛ sɛ ɔyɛ adwuma bi yɛtua ne ka ɛgu akonnwa no ho fi ɛyɛ akyiwadeɛ kɛseɛ paa so nti no ɔyɛ n'adwene mu no ɔhu sɛ ɔde ne ho toto ɔhenkɛseɛ bi anaa amahene bi wɔ asanteman mu a ɔbɛtumi ayɛ saa because ɔno nso so ɛda dɔma no na emu no ɔso mu de limit wohu sɛ wotwi mu paa ne bɛtene yɛ paa ɛyɛ wɔmfiefoɔ dea ɛno nti no hyɛma so ne wɔmfie so no ɔmo bɔhyɛ wɔ hɔ so hyɛma so ne wɔmfie bɔhyɛ wɔ hɔ nti sɛ dɛ
abɛyɛ nnɔnkɔ wɔ ɔman afi wate bi mpɛ nisɛm da dabi yɛhwɛ hɔn de wakyerɛkyerɛ mu na yɛhwɛ sima bɛɛ du ntɛm no a yɛde dwumadi no ɛbɛ na wei yɛhwɛ nansɛ mehwɛ ne video bi wɔ social media na wɔka sɛ abonofoɔ ne asantefoɔ yɛyɛ no nyinaa ne sɛ asantefoɔ pɛ sɛ ɔmo di bonofoɔ so na ɔmo so ɔmo mpene saa video wɔ social media Doma hene na eka statement. The video is out there. Will be or follow ni bi anim. Abonofo. Eno mo so mo mpene. Ose aye tete ade. Sa aye ade wo tete se santefo pese odu omudi bonofo so. Eno mo so mo mpene. Na ye bia ono ota bonofo ota din bia na. Dokasa abunfo a onu do mahe no ka bin bia na we bunni ana o ma kire na se yi nwe jampa eyi ni wiane akomune no do we bunni to mo kire o kasa ye no unji bin kire ni nchi ni hu ni nchi onu anre bi no o kire ni nchi na ni nchi o kire mu no e de di pepe se na ye se na de wo kan dia abun enkonya no hye no uni mu hye mu ka ho den so no o kasa no no ase twa no so we bunni me ya na ntiasi because when Asante bedi bunso asante ni bunso enya ono do man it doesn't lie in his power because obeto de din ebunu and obeto din asante enya reality pepe na edie ni edie ntimi e fa so e binya abunu na die ni so binya asante abunu aye administrative purpose akwame nkoma set it up so that obetumi aye ni mima administratively they need nothing called Puno. They will never Puno Manso. I want to take my phone in between the Jiman and a Fanny say, Nkranza. What do you say? Sabu Manso, according to war in Oman, if it did Nkranza for cause of war. Now, Sabu war same way, not that you know, not a part of Nanam way of settlement. No more settlement. I will be remaining. Uncle Akum baby no mania, Antana you move from Tino. Baby on the could be an oma discover. Any part of one ammonia diania victoria from Sa Ukushuma, a remaining in a Sahana netie, even European Sahana netie. Na Sahana and I'm registered or maybe mine. Na a bono Baby Santamai could do a piano. Imuni Panesa, Asante phone and lady so. Now, I hear near the Adeno. Only the man who shall not go to Mohono, or why you only share, no mind you, Maggie. Sante phone could do her on territorial writing. Only the Mark woman, dear, then you see a qua, near Kofa, in Kura, a woman, Asante phone, a woman could do so. Aye Nkransa, aye Brekum, aye Sunyan. Sanku imiensa no ne kura wo no ngwato ye aye Asante Maina na chichi kura kuro no. Mu panifo nse me no aye hu video pe. Wa ye kokko, ende ba chichi Sunyan. Aye fact. So, efeli say Bafupim odikan ena chichi Nkransa aye fact. Then you cool, na yanko krafu bi omo choma kura na you cool. But ombe really e ba supreme. Ta na oba brekum so a. Oba brekum so a. Omo fa a o yi chikuru no. Ni frɛ no ya na refi olmai. Omo fra sokore. Mfra sokore refi no omo na odo omo ba ho face. No ya sre ni masante hene. They don't do so much na omusho masante. In history no eda ho pese kakaka. In all the sana ehede. Eyi and I want to my nso ntimi influence so we say on se sana nchi no medi watch. Na wan kasa wo address. Because why tiati no what you free wo no obusuam. And I will say e de adidi ama wo nua pani. Na una na bo hye wo say or the adidi ni bemo. Una na ni
for. Yes, and you are entire one. We need to dabble. And we have done against you. And now I have done net domuma, now the Nama, or the Chin, or the Kupi, one pen. And you know, thank you from afar. And come on, one wasn't coming with Tom's ass, and I will not consider, say, but now I only had to Napantin. Yet if I am, be ready, Uncle Manisa, who come paying for youth, and I will incite you against Asante 4. And I will consider Asante 4 is still dear so. And that's what we're doing, right? It's not the amount of dominity more. I have come in the world of my enemy. I come and I'm king. Say, I come and go to you. I don't want to. And you only among the man, we know because in Canada, this is incredible. Oh, I was so much until I come in now. So I couldn't never been quiet, go to quiet. It's a way social media commentator. I influence our wood, say, Yama fans near the Adeno. I am Kulankola, say, Ye may share him from Mishia. Omo come, money to me. Oh, yeah, musician, Mooney. Who only share money any Amama, and I'm Kushia. I'm Kushia 2 minutes, Tommy, I've been funny to only who said it. At least we will hear Guana feel what be the idea. Oko, share it. Actually, do my so a law and order. And I'm just saying, you are going to class yesterday. Is it here? When you hope, you this war, my new I've been wrong, and you could fall. We have a position and you go away. Hopefully, so I'm having a society. Also, when I go pointing young, you have the heavy city. I have to come in here. I won't say she's here. So I'm going to have it here. You will be able to be because Mr. Charles, this Christian was that issue. I said, I can't hear more preaching. It was about the kingdom of heaven. And yet, your politics need to mediate the lady. On the last thing now was about the kingdom. And the kingdom, no, in an unside, and yes, sir, the non-moving answer service in prayer soon. No new answer, the Yom a function over 2 million a day. Ever. In Jeffrey, a mining shield, and share maybe a my day. It is all your mind we shall be. Also, my real knows and no. You you were free man. I was all fighting. Because who be a well man piano. And shadow. Oba, I'm so soon, Oba, the Sam. That the attitude can be an anomaly soon near day. Abraham, the only party, remember how, woman and 2 years of my bum on chain. I'm soon near church here. A bit of 2 million here. After I hold on my henny, record, yes, so we'll go out, record it as antimantina, see any queen first idea seminar or Ocean, or person called far on the person of Fabon, who did one of my so. It cannot be any say. Wishing, yes, always why I said something, you be yourself. Now, why did you call yourself to my Hennessy? The best. I don't need bay and all the right senses are. Over to Congo, no one amount of it tonight. No, now my two Babashawasi. What the best? Sir, Obi recording no. On our casse, says Santa Maria Tenacia. More or much on Hoshano, a more one quarter, a moja. Don't you sure, sir, or Santa Man etanasia. Or more shiasa Santa Maya or more woman shiano. A more one quarter in a moja, Adriana for. And Tonya sure, sir, on your sure, sir, and you'll be a shadow recorder, but a beer or Bushia any moja. I am fear. I know, cray. A more one quarter, any moja, Ubia. Now, what you do so Adriana in India, and it's also only in Chief, and yes, Santa Maiso, as me. I just want you need. So when you need and you mean Cassa, you won't pay the volcano. So what you have to say, you move on quarter because Adriana Fono, according to the Memno, only tribe Abusia, Omodosopa. The Cassa Adriana, I mean, just say, as until Grana, Adriana Phobia, the Santa Community.
Santemai so yɛkuro kɛseɛ anaa yɛnkyi ne asomenya no dɔmahene wo so womfiri hɔ ɛnso so abakɔsɛm kyerɛ sɛ no mu nyinaa wɔ asomnya sɛ wante asɛm a ɛfɛ ne sɛ dɔma nnua panyin a wɔyɛ akɔmhene kae ɔbaa bɛnhyia no wɔse nana mɛba na mɛhwɛ apɔmadaka no sɛne nana mo gyaa ne sɛ saa na ɛda so te a apɔmadaka no ɔmmɔ ne hɔ What is it? Nti sɛ ɛhɔ na ɛwɔ nti sɛ Santeman betwa dwira koraa na de sɛ ɔmu yi saa pɔmadaka no ba ise ko yi pɔmadaka no ba bi yɛ hɔ no ɔma yɛ hɔ ayi a kwae a yɛnnum a obi amfa ho nkɔhɔ koraa pɔmadaka no ɛne ne aduanafo nyinaa sunsun ɔmo nana ɔbaa panyin na ɔkɔfa a traman ma no de yɛ gyabrɛ wɔ no according to history no ɔno na deɛ a na ɔte so ni ɔmo suman no hɔ na tumi ne nyinaa gyina nti apɔmadaka no aduanani biara ti aduanani biara no sɛ ɔpɛ sɛ wo regain ne wo ho sunsun ne wo tumi ne wo hyɛe a ɛma wo mu yɛ du ma woyɛ nam yɛ hye ɛwɔ abrabɔ akɔnto yi mu a agye sɛ wokɔ ɛkosom agye sɛ wokɔ kosom so what you say agye sɛ wokɔ na woyɛ dɛn wokɔsom a na afei wonya saa adom nhyira no ɔdom ahene wonsumi a ayɛ wo kakrakra yi wonim sɛ mpanifoɔ sɛ apanifoɔ bɛ sɛ ɔmbɔ ɔmpakae apanifoɔ bɛ sɛ ɔmgu anim asɛ wodi ka bɔ ɔdama no sa nti yɛnhwɛ sɛ wɔnya asoma wɔ anhwɛ a wɔnim kwaseɛ saa de tie yɛnhwɛ ɔhene yɛmfa yɛ no nsi na mmerɛ no atia na yɛnhwɛ sɛ kyerɛma sofoɔ ne wɔmfiefoɔ no deɛ na wɔwɔ sɛ ɔmo yɛ na deɛ na wɔsɛ dɔmahene so yɛ no asomdwie ba yɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ne sɛ wɔmfiefoɔ no kyerɛma sofoɔ no ɔsɛ one sɛdeɛ ɔmo ayɛ kyerɛ na ɔmo ayɛ demonstration no ɛyɛ baako ɔmo ayɛ adeɛ ɔmo dɔmahene ɔmo ti ntɛsikɔkɔ ama no hunu sɛ ntɛsikɔkɔ akyerɛ ɔmo hunu sɛ ɔmo ayɛ din no nkyerɛ sɛ ɔmo yɛ hufoɔ which is I agree with them ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu soso no ɔmo fɛnti ɔmo dɔmahene hunu sɛ ɔno ɔbɛto wɔn wɔ hɔ yɛsɛ krɔkɔto yɛnkasɛ krɔkɔse anaa meboa ɔkɔkɔto obi a yɛnkasɛ kokosaa ne ho enti ɔmo no sɛ ɔbɛto wɔn wɔ hɔ ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa deɛ ɔmo yɛ no ɔmo twa so a ɛbɛsa akɔ dadi na asa start no deɛ ne next one no ɛbɛyɛ west akyɛn deɛ ɔmo hu enti ɔmo start ne sei no ɔmo nyinam kɔpem sɛ ɔmbɛnya deɛ ɔmo hwehwɛ na sɛ yɛde hɔ ama concession company bi na de adwuma aba youth no okrom hɔ no so no yɛmfa ɔmo adwuma nim bi ɔmo nyɛ adwuma nyɛ 777 youth bia ni hɔ a ɔwɔ bonoma mu a ɔwɔ adwuma yɛ a obɛgya n'adwuma hɔ no ogyina katua sɛ ɔkɔbɔ korɔ no na ɔkɔtutu galamsey asɛe nsase no ɛyɛ adwuma a ɛni hɔ ɛna ma youth no ɔte sɛ adeɛ bi aba a na sika wɔ mu a na ɔde ne ho ayɛ dɛ akɔwuram na wo Santehene pere da brema ne nana mo sɛ yɛma ɔmo adwuma nyɛ no wo deɛ wo bɔ nana mo tu so ate ase wo deɛ wɔnwie de tuo na yɛde gu nkyiri ma so a wo adeɛ bɛkyia ma wo akɔ ɔmo na ekurundaakye ne ɔmbrɛ so ne ekɔm nyina ekurundaakye ne deɛ youth na na wo yɛ one step on a time na wo yɛ wo ka ɔmo ho no a wo nana ɛne wo fa na sɛbisɛbi ɔmo firi mu a obedi adeɛ wote aseɛ wo no ɛnɛ yi wo se yɛntwitwiw ne yɛnku youth no a once upon a time na woyɛ one of them because ɔmo adeɛ wompɛ sɛ wobɛte na anyɛ biara no nku ɔmo a ɛkuro de akyerɛ ne deɛ nti me deɛ kyerɛma so ne wamfiefoɔ nkɔlaa no it has been long overdue ɔmo nya abotrɛ ne twɛn ɔmo atwe akyɛ ɛndibi a wɔne mmerɛ sɛdeɛ adepanifoɔ aka ne ate no mmerɛ nie ɛkyiri mɛhyɛ wo sɛ mo a monya adeɛ biara ɛbɛma obi ahwere ne kra ɛno deɛ mensɔpɔte wɔ mu nanso so no ɔmo nyɛ deɛ hia na deɛ wɔ ɛyɛ ɔmo dea no ɔmo san ka ɔmo kyɛfa because ɛbɛyɛ ya sɛ wofiri kurom na woyɛ kuroba na ekurom nyɛ padeɛ no nkɔwia obi adeɛ wodidi wɔ ho na yɛatwitwiw sɛ yɛbɔ otu aku ɛnyɛ ɛntwa yi ɛnyɛ ɛde papa
tre nipa bi adwene nipa bi tiri mu pon nipa bi kasa obeso kama ni to YouTube so na etiri something no obeje fun no a on ba ko ton fun fon sa ase ana ta le ti ana even tampa emune tabodom ene inkro akesi a obunu memu a something something na sino ono dia ne se emu hyehyɛ emu akunyadie emu tumidie no e ba koto ba bi eda na emu ododie no ahemfo ne kuruma na na kɔ mo enko santen ne ho na me ga wade ase enko santen no na mu nyan sɛ anga mu be ko yi mo nti be basa e do mpe tumi ya basa emu odu na mu di fie ja pade na ede akwakoso na aka ho na mu nya bambo afei wa ko mu atimi ada na sabe kufrika mu ni bi ama me twitu nku na de hye senu ada kufrika mu ma de dode no na de hye ni di onzu mpe bi ebi ba bra wo kufrika mu ni awunya de hye mpe kumu anu nti no ile sante hene anwene ho na sante man nwene ho including me am yes sante ni sabe abun ku bi wo ha we ko je fi bi baby nti no sanity okay yo hene ne da wasipi da sane be sa ba nchen mate channel so ele ni papi na ne di nkita ho nti obi kaka se binesa anya woda wo akwanya se wo so baba so na wa betneten kasa no ana se wa ba kire wadwen beka abutuen ho subscribe like video no na share ma pi na so enya bintie ana se omunya bi nhwe medase